or the Wukusia na or prepare na or Tnetino, Ameripamuno, na where you a betchere. Sanum name de ye pa, and Emza Hunko Monsona, or Pejadiabano. Could to me the binese a honcheba. To me the binese a Jumaguba. To me the binese only a busiantamia basa, and Trese Merayona Banachese, and Yemen CBMO, but a rade prepare na wase you are baba betchere. In the Adani Jube, a rade catcher and say, Sika wo hododo, adofo ne doso. Ti se Satan abade amema ho kwan, na ma hwe se, adofo no bekoso atenase a. Because Satan de Job ahye wonsa na koma de nka ho, ampa okọ ahohiehiem. Na adofo no nyina nim se, saa na beye, nti omu gya ne ho dwane, e kanamfo kuma bi, even oba woda ne kukum kura gya Job ho, na so merepam no, wo saa sole biem. Na ade a efe wo Kristo won se wo tofom na amoni ba ho so na wudi nini na afi to akwan ya wo sole double se na ka na ye ba akwa wo sole ni mienu se na wo fie ye ba akwa wo sole ni mienu se sebita frache na wumfuo eye nan eni numa wo sole ni edu so eno na ma Kristo na bra bone ne nante na yonkofa eye de emo da se ni a wone ne nam edini ye ka che ni otifie ni se enne na wo da fom fa hye wutiri machina wo besa asore edane se bo wa obesole kire wo mpese wo sole na wo pese wo sole nko ana de to ho so se wo ye nyame biba na sabi abrabo no enne na achia emu ya wo bere pamu no obesore amana ya akondo edano 2 Samuel chapter 9 ka kire wose Mefiboseth hye kura na se wose aye bubu ani no oda ho neja ahini emu kura no wantima ma medi ade ya to na kone nanso Kristo mere pamu no David se obi da so wo so ofie Jonathan ntimi mfa urade ado ye nye no ana nipa no wabubu ana nka Israel mamuomo ni hu kwa so obafie no Bible say afedi e kofa na beche David na David asem o kan ye akono ne se mede wagya fie agapade nyina hye wonsa na wagya akoa be ye wakoa woni ne fie ene ne manyina da afi nipa nanko obabi ofisi oda fom ofisi na wie ya asa no one day pe awurade sa hye na nimunyam obedidi wo hene apono so nyame ka che ne otifie ne se ene na obi awo hoam ye yiwadi abetena fie eno nche se beka wo awurade ba mu adwuma so chen ba bia na wo no edu ame ampamo wa adwuma ne ma nje wo se ye pamo na akwa ahoyehia mu ne yehunu ne yefrɛ wo enne na okwa na refuse visa reason be ni say country na opese okoso no nanka be kwakonya problem kuwetu ana wo so okọ no ke ho nkonko boa obeweki America na amount na akọ ya wonsa anka no editi ase sa na gitum se wo edane se bo enne no wanya akina obesole waka ba bia nipa ni na wo na abekọ busa na anu sister no no wa try countries bebre wakọ UK wanya Germany wanya afedi ebrede duru ye Canada straight no okọ reason be ni say na urade person ode usiema merepa bim ene bi pa bi a wo kra be me no wanya anije enti me ka che wa wutie me fie se mo aba mu wo besa sore wo ba ne ye wan pe wa wu aka wo nkwa wo tifie susesi a osoro se me mfa akonya we so mo wa mane ye se wo besa sore wo be wo ntafo wo be wo ahena asa wo be sore ya hoodin mu bia hunu so wo awurade papa wo fie me ka no kra che wo diska nyina ahwe oba no ene ma ba fie wie wa kra mu nkrata akodi no wasensan edu ayi wa ma bra wo yale mu mpa ba kuma to yam awurade be prepare oba ono so na hwe be ma no de na baba be dua wakwan ma hunu se say nigia bi wo ba bi sa ware ye wo nigia sa wom sole ye wo ho sa hwiase abade a ti ase so sole ye beba sanka wo sole ahwiase ni wodi ana nka sole ye mobo but odi pateto an ye ka kire se won sole ni wa sole dada ye nsa nka nche se won sole ntine woda foma ma abo nto ye mu na ka kire won se kina menya mebuafo bi obeso mabasa na me sa sole bi ofo so tiawa ya na tam so bi ka se be yi ana obesa sore yi nkrahye esa ebi asipen ye onipa bebria sebi omo ati ahwe nanso enne ye kan sikafo a na kan defo a obeka se asumasi paani ovo so nse ye kan sa no ma de betase ni mienu ye wo nipa bi wo no ankasa no why na dwen se on sorry ovo so se wo soro na tehwe fom a to get so obesa sorry na gina wa ankasa wo so nipa bi dadodo nipa bi da ona setnam ampa me kai se makunta bi no ye dwuma o Porter farm no me fancy o ye Porter farm ya ono ane dia ofoshu makunta no ko fan nkoko met makasa half way ejana bambu na so ka sembi wasi menya de mensa ko kasa adwuma we no me mama ba mu da
edru me bi no e ka kromu a omo ana omo won kokwa na o ka ho bi ofosu ampa obi betima edan awoma enkura ni nyina betima e basa enso na bamamu me de bia me kasa asemo si nipa da sare bia wotie me ade bia wokope ya anya ye bia mo abamu ko wanim ha wopo ba no ampewa e mane hawo ukofo ka na ka no ayemajawa e mane hawo ukoto aduane na aduane no asan jawa mane hawo ko wanim ye no nkwa na aduane nipa bia fa no ma bia to mo nso se wonim se de adru ne de ne last ye ni de bia me kasa asemo yi enu na wo abrofo mo bo a de walusu no de walusu ma na ba mu na wakwa gia ayeda nipa dom na ni no obo ne nsem no mo so obo ne nsem no mo pagya mo sa next time and na nye ya o kira befa de pese ka che nipa da sani bia se abamubuo ne de utwu mu tan ebebo abrabom na dodo na so ya na firi ya nyankasa life ofo nyankopon dum nipa o nyame dum nipa de dum bia yankasa no ekwan e befa so nyame de bedum ye no ekwan ye nso ye nkoma ne manenti no ade ekuta pa nyame de maye no na ye de free ensa tama ne nipa bebre nso ampa omo hwe ho no moment man so lebrem eye wankasa o life ene sika bi kuta ampa obi try se wo kwa aburuchire ono nko a wakọ be 5 times nenso edu last say na okoye no wo mo di kan no wono mom na ede etimbesi efie anotimbe ye fie yi yankopon wo mena de manipa but ye besre se dru mebi na nipa da sani opem kosroa na usane behwe fom a ya na wanya hotoso se enye mawie ye ni mesore o se ye ka se dua ye twa dua so na afefe ampa dua bi won so obetwa so na ni wu ase ano na gina wo nipa da sani ni so ena futusem na de manipa pa nipa bebre ahwe ase a omunim se no anu ntino wan sole bia wan keka no biem obi kura ye sampa nipa somasi tama na owo sika no oboa me na ne watofo ma me so mepagya no no wa so niti anya ka se enye ye na enye ye oboa ye betima bo bonkrofo bi din bia ekwan o mo fa so na abamubu eba o makwan na wo mo ana na mo ani aha na sabi o manyo mo mo bo no mo sore waka en na mo ya defo ebe se o sole susuda ewom otofom to get se bema special bema so otofom pa se obesan sore no ya na no odin na enso nkete na eden ebo kese ya besre enegye AFUTUASEM so nese na wo hyedem na wo wadwen se na no bi ye kasa wa brantie boss ma AFUTUASEM amanka na drogu menchen a me numawu na enso magyai ena de pese kache nipa da sani bia wutie bia wo fie se wo tekam amma waba mu ba bia wote ahwe no obetima sa sori ebi asi nya wonko ana sebe predo aba ne sa enkoka no aduro susudi ho ya wo trim foso nipa bi sugu wo mumu ewuo bi wo ho a eya rehosam na adwendwe a wo sugu ni mu nti no wa firi wiase enfiri wiase bibia tibisi yankopon na edan nipa na etwa sika nyame na edan eche iti fashe wadwem se ne wahwe ase a o kire bi obetima sa sorry foso me dase na ya ka kire obi ase enkechi ebesan ayeye biem edua ya yetwa so na wani da so se ebesa afefede ya how much more se woni pada sene a nyankopon aba se ne seso ya ka kire obi enne wate ato wa abrabom wa hwe ase opese wo sori nso no wuntimi sori eba ne sa wo so dua bia mu ana apan wo ayesa wo da nso mu a sabi wo dware agye wo krankwa na wo so ahomemu na etito wo so eye emabemu a eno so ehwehwa wo ede wo kono ye ka kira wo se nyankopon ebe dane ne ho botan amwa kwa akoso ne mu ewo nsuo ne mu ofo be madane da ya na meka se enipa baabi aya na ye pese ye kro no eya na nyankopon ankasa wo na adwen ya wadwen de afa ye ho ose minimum adwen kro amadwen de afa mo ho erade asem ne enya adwen bone na mom eya adwena eye papa ebama mu awie ye pa enti ye ka kire wo bia se emfa ho ne baabi a wo hye sesei emfa ho ne aho kire ye adware wo
ɛmfa ho ne ɛkaya amene wo enne no nti no wontimi nya ho twabre bi anim go ase na wo gye ɛmfa ho ne adwuma ya kyese ho aye den de ama wo 119 finhye pi free bra wo wie tertiary institution ɛhefa na won application letter fan koto se wo pa adwuma nanso ebesi nne no enya ade a won sa aka bie meka cho se ya na time bi wo ho a Nyankopɔn pese ebe ya ade bi bibi ebesi bie wo reason tia eya na Nyankopɔn me say abibia wode ye beto amane mu abibia wode ye bekɔ nsɔhwɛ mu no ɔma de bro ye so ema ye so na mom ye nipa da sene na ya na ahokyerɛ mu ne ahohiahia bre mu no ɛtɔ da bia ye ntimi nsinkete enyina emfa ma ye ho eya na ye ni de dane ma efe so ya na ye de ye ho toto ya afo nte no etimi ma awerɛho dware ye ema abamubuo nso timi ba nanso na ye ka kire wo se Nyankopɔn this time na ya hohiahia bre ya ahokyerɛ bre eya oyaw ni osu bre de ma wo no ode wo sie ebre sefata mu no mesi Nyankopɔn obeyi wapie na wahye wanimonyam ya wankasa kra bebro wadwen ne wonte ase so edema pii wo ho a eya ne yepese ye nsaka no ntem nanso sede osenkafo 3 aka no ose ade bie wo awia we ase no ewo ne bre sebredin so ya tobu ase ema ho na nya ntobu ase enso ma awrade na nya gidie ne arehwemu woni mu se sa wonu akasa wodwere mpata ya woda pomu ase ema na aduane die na ma ntatia aduane die no obemma won so wa men ewo baabi a wo wablabom eti manu cinema catch wo bia se enkachi ebeye yie sa wo ye wotene ni anasa wo ye nipa wo ma Nyankopɔn ye wani da so a wo be hwe asem prenso wo be sa sore ne prenso so apim betoto ubenkum na opidu atoto wo nsanifa wo se wani nko na ade behu na abonefo aketua so no wo hu se de esitie Erade be hye wani monyam ti hye wo den fa aboso boyem na gina pintin koso e wo mpai bombre sefatamu a e de e kire kura no erade be yi wa pie no wa hye wani monyam amu akoma nso atoyem fo so be ma me da ase